Agyemang Badu me hunu hina wadim saada me hunu hina wanim nyansan saada mama ya Techiman nti breduru se ye abonofo no ye sori minchi Techiman ni mifiri akoma kunwa ewo mi fie akunwa ewo mi fie enti me to honu me yakom gihye enti se baabi anokora ne da no se mi hunu a enti ma me nka ana se enti mi nyai ma no nkwa ana meka abusiafo me ma obi bia good morning baabi a ohwe mi firi bia enchia sonko enko emawo ahai a meka say sa media we eye akofena media abusiafo akofena media yeda obi ase yeda ye followers no mudi echi a yede tumu a mutie ye na ma subscribe so ede ama akofena media no enchia enkoma mo afi ye san kase yeda mo ase mo comment a modi ba nyina asoso no yetie pa ene de obi bebi me ye sure se dodo na bebi sa se na akofena media o kan bono akofena media me kan bono pa me ye bono ni enti bono pa de me kan na eduru baabi na se no ma kakra ba fira mu so a momfa nche me esan se eduru time bi a ya na ye pese ye nuanum binim so no ete kasa na se nti se bi on me na ye kor bunu mu pa no a bebre ye followers no bebre ya na ha wo mo bente ase ye nwie na nuoma bi ekoso a ma tena se adwene ho a ekonfie bebre ade no ma adwene ho a enne a make say bre no duru se mi yituma na se mi sane etumu na ne medwene ho no mi wogidie se bia sane anase sa ena yenua ni binim so be adwene ho anase se wo ye youth a ososo wo be adwene ho eye dadwene kese a eda yenso ni nyina ne sen mi question a mi pese mi bisa ne se enti bunu manmu yekrom ho no efa bunu nyina no enti yehemfo no omuni ani so adi hunu ana bunu ehemfo muni ani so adi hunu ana se bunu ehemfo no mondwene ye mo se nyansa eto ntoma fremu ana se nyansa ewochiniye no a ye mutisi no muni nyansa wa ana bunu hemfo no de munim adepa eyade ya mi bisa esense me de ekere madwene na medwene ho asoso a menti ase anwie mmeni nti anasa sase hu nti ne me kasa menti ase anwie ane na nsam no nkyeremu bebre ewo ho afa ne etoso biem me pese me bisa se nti bunu man enka Ghana man ho anasa bunu man ye chira de pa anasa de pa eba yempe ehemfo no mmene pa ne moye anamo ben ne mutu nsamo mi bi sei enkoma bunu man ehemfo titiriu Nana Agyemang Badu a wo se anasa wo de wo hotum se wo ye bunahafo national chief of brahafo no enti opese o kire se nepa ne nuoma ekoso wo social media so wo hunu bi minim se wo de o social media hene an wo hene ye ni nyina no wo di no social media enti wo hemfo no abedi wachi a wo kasa muhia wo meeting a wo kasa wa no dendenden a wo mpese o hene bia beka bi no ne ekoso no Nana Agyemang Badu nti wo hunu boy ase media medwene ho a menti ase o medwene ho a menti ase obi be kasa bia bi ni abome pa obi amome pa o dasani bia ni ho a wa abome pa na emomu no mere duru se youth ne ye sori na ye gina ye nanso na ye ka bibi kire Nana Agyemang Badu a wo fra no ho se one ne ye bunu national chief no ye ka bibi kire no na fe ne hemfo no a omo ka no ho a onu omo ekoba no ye ma be nyina bete ase se
mira duru se be sore na sum no batena mu ache sum ene han ni twaka ze se mekasa Asanteman e wo han mu ne bono man mu ye himfo no ene ye nyina bonofo no ye da so ti sum mu enti ye pese bibi ye fa na ya aba social media na ya ba behwe nia ekoso wo Asanteman mu anasa Asante kingdom na ya aba ha ba behwe bia afi na ye de no achechire ye yure na ye de ye niwuo atenase ye je ye hutum se nuoma bi koso a enya nanso Nana Agyemang Badu aye no kojo basia hina oni de chese won huna de pa na tambia no wo sori tia ne yanko hene o sori na chese ena sei na okakasa enye de kire ne yanko hene ni Nana Agyemang Badu ni wanya himfo bi no mu a bedi rechi a okasa benyina betie no na benye badwene se be sori afiri sumu ama yitu no soso no yeso yahunu han yehunu ade efa yefe ade efe wo hono ma na yehunu sa ade efe abusia asana meto asem a me kan so no se wunya subscribe ema akofra media subscribe wuwia o notification bell no turn no on ama akofra media afe bomodin se obe share to all media platforms ede amayen comment section no fa wo comment bra begu wo mayen esan say akofra media ye pese asemwe no ye hunu ni sibre Nana Agyemang Badu ene wo fase pa ne me wo nana ne me ene migina wo konso esan say se ye hunu nuoma bi a yetimi bisa yo me de mitimi bisa me ho se enti nuoma ekoso ne pa ekoso no enti bono hemfo no mu hunu ana se bono de hemfo no bie ni ho no ma wa kosuku eduru akira ana se okay we de o ye hene adidi ato no na omakọ na sa hene no ne odihie no wote abeso wo twa abe we ye betwani na bedena abase o mena medi ade minim se bi be kasa suku ko na nyansa nko na nso so tie mama meka bibi nkire mo se nyansa ukita nyansa ya adoma chede nyansa eye adoma chede a odoma nkoma ufiri wu na yemu awo bo odoma nkoma bo to na yemu awo ba no odi kan ho ma wo ba na so wuni bi enti me kasa bono hemfu ni nyina nyansa ni ba kokura team ni titru pa ne Nana Agyemang Badu mi hunu hina wadim saada mi hunu hina wanimi nyansa saada obi be kasa denti a abrantie wa sori a wo kasa tia wa wo hene ai na kura ne baby ada no sa wa mfa nto a efiri to esanse dienti na mani abra me kasa sei me nka bi da na so baby anuoma ekono nuoma eya aginsamu nuoma eya akọ baby ensese ekọ nuoma eya atochima nti breduru se ye bonofo no ye sori ope minchi ya mimi ye Techimani ba minchi Techiman ni mifiri akoma kunwa ewo mimi fie akunwa ewo mifie enti mimi to honu mi yakom gihye enti se babia nokora ne da no se mihunu a enti mame nka ana se enti mi nyai manu nkwa ana meka empanifo be de bo asu akon oni ni diniti ayede oni ni diniti agi akyerema enti se babia se yempanifo no ye himfo no se binaduru ne yahunu se bempese yeso so abonfo ye nama ye be fili se ye proud a miraduru se ye kanokora kirom se yeso so ye pese ye proud himfo no benye bibi ma yehunu se ye nso so bunu youth no yeso ye nama yetim ye de sani asantefo benam a begi be hutum se be asantefo uko wiase afana babia Asante kingdom mente Bono kingdom menti bi da say asameni kire madwene o boy asami de me twene ho a menti ase
asɛm no medwene ho a na bibi yɛ me na me baabi yɛ me hene na me baabi tutu me edu tem bi a sɛ me da kete so na ayroho ahyɛ me ma esan sɛ tem bi a me bisa me ho sɛ enti sɛ ni Asanteman agidin atere wiase afa na nyina na abonofo yɛ yahe ene yɛ hyɛ ha Europe ha wo ba Germany ha ya yɛ wɔ abonof yɛ wɔ Asante festival Asantefo ene yɛ wɔ Asante hene kyese bebrebe bia bekobia na ensusu no mente sɛ bono hene wɔ hada mente sɛ abonofo be wɔ Europe kura no sɛ be ehia sɛ ene de yɛ hyɛ afahye yɛ ka yɛ hu abom da bi ni wo oba me se sɛ otu kwan na sɛ wo ba kwantuo mu a hey UK unhunu sɛ yɛ se yɛ ka sɛ hey abonofo yɛ hyia yɛ occasion hini bi abada mente bi da enka dan pa de enka me yɛ sure sɛ enka me ni medical aduru hɔ enka me ni medical aduru hɔ sɛ meda pa me sɔre na enamframa mu sɛ ohini bi bono hini bi aba kyɛ sɛ abonofo nyinaa yɛ hyia nti yɛ ato nsa frɛ bono abonofo hemfo yi bi ama na ba anka dan me na hwɛ na nsanya be sɛ afini ekɔ afini Asantefo omo ye festival kese ewo Düsseldorf mi America mi kobi mi de mani krochi na mansan mi kokohwe bi mi koye no soso mi manhunu nuoma bebre enti mi gina na mi bisa no se enti abonofo hene yowo abonofo yowo he ade Nana Agyemang Badu ni man se wo attack Asanteman wura ade Nana Agyemang Badu ni man se wo di Asanteman atem ade Nana Agyemang Badu chiri kura no se obehunu se Asante Kingdom afasha aduru anase nimonyam hyekesie bi na omo hye Asanteman da bia otumfuo na sem ba ko a waka ne se ye ma hini enya akono na enso so Nana Agyemang Badu de ene bono hemfo de ahini enya akono ahini boy chia hefa enya akono ba kokora hwe Kufuor president Kufuor to na Ghana yehia bosia na kyese president Kufuor akwa na benfa mayen no Nana Agyemang Badu tu ho nso nyaw no wo frɛ ho kwanfrɛ esanze DNT a wa hunu sɛ nyansa na anase kasa na nyansa yedi ade abafie no wuni bi nti wanfrɛ ho otu nsa frɛ na yɛka ne sɛ na otumfuo na pia won kwaso ono otu nsa frɛ no okosu kyerɛ ne sɛ yɛsrɛ bra na won kwa na wo kwa tio asɛm a Kufuor kan osi kyerɛ otumfuo nkoa ne betimi akwa gyebusia na yɛ den ama yɛn ye wo busia bebre a Asanteman wura Ghana mpanimfo ekosi kyerɛ no na wafuru plane waba Europe man mu na woni kwasi kwakwa aba be kasa na be de ama Ghana na de aba be ye man yi Nana Agyemang Badu mente da se Ghana mpanimfo afra o se bra be se ne kokogye busia bra nti can't you ashamed of yourself when you enya wo fere nti wo da wutibua ne nkankyere wo se sesa wadwene na sesa wo hemfo na bedi wachi no so sesa badwene yentu yeni hwa Asanteman mu hemfo no se bebodwa na se afashe duru super na se beba wotu wono ma na okora wani age mitimi de ho ahoa me ho na ya na duru tam bia ya na mitimi bisa no se enti ye hemfo yi pa be ya he me ne be ye nora da dua yai jama yaban oba Ghana ofiri Jubilee House wa pe on president Kufuor kasa on president Mahama kasa wiye no osane full flat na no ne Asanteman mu ade a wanim hwe obi atu kwan a baabi a wanim a woduru se okọ eye baabi be ya mienu nkran makasa akra onante wa wie a na wakọ Jubilee House ofiri ho no mo pe na odenani ahwe Asante mente da se panyin bi atwam afiri Asanteman mu edinani ahwe na Nana Agyemang Badu wu fie da bini ho esan se wo ye molomolo wo ne wo hemfo mo firi bono nyina molomolo hemfo
Ni amuni mwa se mukasetia Asanteman mukasetia otumfo te kokoso se etu obi ni nyansa ni nimdie dia ane Nana Agyemang Badu wo se o se ana wo de wo ye wono wo kan se wo ye Bono national chief wono wo ye Bono man mu nyina the national chief of Bono man se wo ye national chief of Bono man dia ane se etu obi nyansa ni nimdie dia ane mesroko Manhyia kono kosua nyansa kono kosua kwan a befa so bebu be ye ahenie na bema ahenie ya kono kosua Asanteman wura na won kyerɛkyerɛ esan se wa ma Bono hemfu nyina metu anumim menti se yesi Bono hemfu bi aduru kyese wo kɔ wura enitira ma hunu se nkransa se wate no ho akodom ode no ho akɔbɔ Asante kuma yɛka ne sɛ sunyan fiapre beso bede be ho akɔbɔ Asante ai buoyam mia mikrom buoyam beso bede be ho akɔbɔ Asante be pese be hunu han ukotu obodom ehemfo no be yesane wo ho be ye mienu Bono hene ni Asante hene mmeni ntia binu ba hunu se dabi se be pese be hunu han dia ane yesese be de be ho kɔbɔ otumfo se tutu na ba hunu han entimi dia me kasa kyerɛ Techiman man hene se nana kumfi ameyaw nana mesrɛ fa ho kɔbɔ Asante hene na Techiman man yesusu ye hunu han mere duru se yesusu ye so rifiri sum ni ameka ne se Bono hemfu ni nyina no multi prison mo da fiase esan se Nana Agyemang Badu mpese mo behunu han German ban obaye no ofiri Jubilee House pe no wodi nani hwe Manhyia Suwairi mampanyini oba Ghana ofiri Jubilee House pe no wodi nani hwe Manhyia manhunu nti Nana Agyemang Badu pese o kire se wo de wa henie no Tambia no why broga the chief of broga nti wo pese o kire se wo hunu ye no twamu ana minim se wo hunu ye no wo hwe na eye wo fe goso se nkameka se goso eye ye kan se goso ye Bono nso goso se goso son Asante mmeni ntia be pese be hunu adepa tepa senka tepa nka ye kanka wo fa tepa pe no waduru sunyan nti kameka senka ho soso no nka besoso ka be ye Bono mmenesi die a be nyina ba hunu han mire duru se ye kan okora kire ye hemfo no a modi amaye mo tintintinti na mo mpesa hini ye be yakono wo Bono man mu sane yesesa ne ate ade a sese no ye mamo na ye mamo so mu nwomo esese ye bom dawuru gumasum ebia na mani afira ebia na mo ye Nicodemus ebia na mo atena nsubura no ho ache mo pese mo tom so mo ntimi ntom a sese hiutu no ye sore na ye piamu atum se mo tonsuo no mu a mo ba mo bohunu ade efe na yeso so Bono man ade efe ye yefe Nana Agyemang Badu wo so ye Bono national chief the national chief of Bono man mo fan cheme se ayese me kasa no esansa ade ne eye me ya na eye mahi eye me tan na wonnim se adefe wo ho adefe wo ho a eye ye pra adefe kofie na anu ada ya wakwa yesese wo ye judge yo se wo ye me nti wo judge na wo ye no ene de wakwa school no wo school ni kira wo se eni kwan se wo hemfo no musiesie mo ho anase mo ma de pa Bono nka seni otumfo wo ye o siesie na nka ahenie yakono na nka Nana Agyemang Badu so ama ahenie yakono na so wo de kora de se yehia kora na obi anka se Nana Agyemang Badu ne yakono a bia nim Bono hemfo mo nsori yo na sese de ayeye aboroso etan panyini bia ni otitiru ni bia ni obefiri baabi ni monyamfo bia ni wa obetu kwan afiri baabi a na wie chese the end no onko Manhyia